The Yankopon ase send a dasu ti ase program e baba si manage ho pa matena kwada so asori mu be mfi sha dia sami ensani ene Yankopon adom me na me so panyi wa ha me dende osofo Samuel Kojo Adobla me na sese me ye wo chima wa ha na me ti se NGFM ni PFM focus ompa so me ni yen ebebum na ekunafo yetimi hwe wo no mo chawade no me ye manage pi every say hwe ne hye nse yen hwe ekunafo ebra mo ahihia mu se ne be ya omo ankoye ne enye ene ade ba kwa afinyam sunu pa ye enipa ese ye boa wa ye mu awo ewi asin sun krofo mo bopa ba ko ye obi eni papa ewu agya no anani mama ewu agya no anani kuna ewu agya no anani ire ewu agya no ente me kasa ne se asema e kan na family anso me ho yanso me yakuna ni bi because last year ya me yire ka ba bi nte ka wa hawa kuna ni timi fomu a that's why the fact me yes of no ye ma fomu se eyi ye di eni kura to nchen a esa asema sua nyame asem kakra na me gusu a me sua nti me gire sa ya de papa na PFM 4 ani NGFM 4 paso me ye me fasa akwanya enso atu ensa fra obia owo wiase ba bia ote yanka se emra so se ye maame num ne ye papa num a ene ekunafom wo achichiri ne krodua mu a omo wa hochire mu no obi ameka ye ho ne ya mu awon na omutime nya ni je ntumi nsoma urade be se owira ho bebira onyam so kofom se eniama nkoyi a ama wo san wachi eniama ehwe animu ni se so obenya sika ama yen obenya emo ama yen eniama bi a de chekunani a ebema na ni je awie peye si de betima aba na nim na otumi asom Nyankopon no fabra yen ba ode ba fa copy FM ana NGFM yen sabeka se eboro so na office edoso yen fa ka betwe a esansa ha na ye na ye hotunti yeyi dan so ho ye de ka baba befa nye de kuo na ye nuanom ba de ama won anopa wie yi nyame onhyiram samma ya sama yen ebi obi a ye hia wo mu a ekunafo hia wo mu a awrade nka ho wo Yesu dim amen duma kuma Nyankopon ona wo ye fiti to duma kuma ba kai